Asante Mampong enya ohene foforo bretu piesie Daasebre Osei Bonsu kwakura ye ne dot ye wie ni ti samre die afei ene ye be ye na yikese no afei ne ye be nom ni bobisa afei ne ye be nom ni sikasa abusia Daasebre Osei Bonsu enya na musini ewo asasi so nti samre die the new elect Mampong hene eye engineer Leslie Osei Bonsu kase pia demsia kwanya na aja kuma difi otosu mienu Asante Mampong hima fa so oyi no emu wrem GreaterOne TV message also be subscribe ama me wa like wa comment na wa share amodofo bi enya bi a share ye nyina ye wa twen yemu ye da sorry ya ye say Daasebre Osei Bonsu bretu opiesie akanchina gu wa bredwane so na kwa akura GreaterOne TV ne na watch da ye nyina kodi areho ne doti yie no ye nyina de be hihye so de ma mu fitifiada no e de ba ne memenda ne kwasi ada so eduada otumfo se etu otoso mienu Asante kotoko hene okuma pema pembeba ono nso so ebesie no ebe pen kura bread ne koban mu ne duada no enti duada de nsem ekọ so de na ebebrebra ye wura pem so beduru Asante Mampong no na ye deja edom agi chifre puya nafo emu nuemu hama nananom enyina baabi ye nyina yehu nananom ewo honom na enye fedi agro enti ano ene wura pem so hye se ene na ahima na ajakuma di fie nkwo hye na amamra ne amane akwanso mfa bibia ntoto wano na de osefata se odi Asante Mampong akonya na wodi na bretu opiesie Daasebre Osei Bonsu odi na ade no onfa ne mra abusia eni tebi ena na ahima akura enti na wose ye pe na ahima nso kura bre na fe ye kwa na de eto aso na de ato aso ya nyina nim se enche ye rapim so be abetwa dwira Asante mantem ha enye fedi agro kra enti na ahima nso doti yie no nso so ene na wocheda ne de hwehwe so na enye fedi agro doti yie kra de ne chese unya baabi mfa anansi na de twatoɔ na ye de na ahima doti yie no ena mami hu se nipa wo wiase nye Ghana oba manhia himfi a chese oton ewiem kra ye to oton haban kra chechire de ayi kakra mfa ho ayeto sa wonu nua na ekọ na se wa anchechire matade na amom na sa wo yese kona midiwachi a onua no eno ano no wayira esan se otimi nyan kakra koduru baabi a se wo saba no ade se wudi 20 years honom na ye bebre enti wona otim ko he na ahima ni achi wona otim ko he nanim oya amamra ne amane yi wasumade ayi nkapo bi e wa ho awro na mpaboa na wakwa akwhwe na ahima na afi wasaba obi edi amamre ne amane so ya fade a wose ye de ba ho nya ye di bibia so kama enti na wochida mienu na esi awie na ahima doti yie na asumdwemu enipa wanwie na asumdwemu no Mustafa na drami kekikiki ena ne data mwanu madro na ne yare ne bae na bodam sem ne bae no koka so ndi ona na chese wanwie doti yie na asumdwemu sisi ni baabi a Mustafa wo enti awie na ahima doti yie ne de awie na asumdwemu awie enti ano ena na ajakuma di fi otoso mienu Asante Mampong hima oba panyin oba hima oba so no ede betu dwa se ye mawie se de mi wura share me no pem so share me se me nkoye no ma bia de no mato ho enti wa wuju hu di se wo de hye na wudi akunya na ye bia bra ne yan so wo hye yen kalikali hu hye yen doso hu hye ye poma o ehunu se wa beti mu odu beti mabuo man ni ye ekwan ya na Daasebre Osei Bonsu fa so bu Asante Mampong na busu ye fekeke ye kwa Asante Mampong wa tete otimu se kuro ni ye kuro Asante Mampong mu kire se kuro asabi kwase anim kwase a no ko ba mi no kodi hene nti just imagine sabi kuro kwase anim akwase a okodi hene just imagine kuro no kuro asabi umfutro ba bia mantra mantamu ba bia kwana bia ye gu ho na akwhwe community center no kuro dia dai midru na mnisi madru Dubai mi pie na mu se sa me wo Ghana enye fe di agro ukwhwe bibia ye correct station no chese wu se enwura da ha utimu se yes wadru Dubai wadru krofo froso nenso ye Kumasi Mampong
enti openipa oba betina na konya no so na de Daasebre Osei Bonsu ye no waye ne sa pepepepepepe esanse ne wo fa ne de wo bu nkro ni yiye se de Ghana shane nsa se Daasebre ka Daasebre mu anka Daasebre bebu amate so mu tanchia ekro ni de yetene so ane asori enti ane no odosom na wo num na wo kari hunhum fem honam fem esanse untimi ba ye mre wo hunhum emama medi akonya enti hunhum fem honam fem o da bi ohe a wachi ni nkeka ya bia ne ho enti se ye wo se wo de wawe nkrofo a enti wo de wo pepa wa no aba ye behunu enti we de ne hu o da bi ne hu ni asem ye nkyere ne da ye nti se de nkabanka bagu ni okay utimi okay braha enti o musamu first one ena bi ko nyina nti awia no mse be sam o me yin tata ni nyina afrim ene ye yin tata ni yin tata ndi tata ne na awrade adom enne na hima se ebo dwadata na efre dom efri chichiri efri abencheye eyi na kire wiase na emom ye be sa na ba be kire Europe hemso ankasa be na die we ye ne first year ye yi ni die di kan eni ye na ye hie yi ni ya sha na chese engineer Leslie Osei Bonsu na se Daasebre Osei Bonsu kra ne na ebusia eni Ghana for si o say ye I ma ya jumani ya Michelle ya mami na neja kumedufie bato ne safre ye be na wotu mienu ni he kwan to o ma na de hie nyina se wo a wo pa mampa ko ni bia no fe dwa to abra ampa yo nan ya se nenum na wo de hie ye ni nyina no bia de hie bia de dwa to abra enedai e no no an kasa so obeyi ono an kasa ne ba obetimi ne nabu mampa man enye obia se wo de hie Osei Bonsu se ono na emra betena ono ankasa no wofa akonya so na adwumadi a na Osei Bonsu otoso mienu edi ye no ono so aba abeto aso nti ene dai ene dwoi ne ya ankasa ode hie Osei Bonsu e no oba abefa no wofutuo abeto a nenuma pa no so nti nana no mo ne ye mo da mo me mo Hey!
Yesha, we dear. A feeling kikaye bia ni ho. Ne honam ni ti so. Te say, uhe ne kura on pekasa. Odaboko. Utimu se na hema. Nananom. Eni ochedi ampon. Abwa na hema. Ama na yi ohene no. Kama. We yanene me chop him swa. Hooray. Enya afei na me na we na hema anyi bribe bia wo baabia na afei na wabegyina ka se na me ka say me discount ma wo ka se o de be ma me no amfa dabi ena na hema nso anche wo ho nkra patupa na oyi ni pieye pa na oyi ni pieye enti we die obi antimi nkodina baabi nka se na hema ena sika na woje ena famisi ka mam na wo ka se dabi na ejakna difie amamre ni amane akwan so adi so ayi dia mayey correct perfect to perfect esanse nanum ena boa ema we nyina because etwedi ampon nyansa na nanum nim die mu atena tene kire yiwe sani pastor say ni akobɔ ne so mpaye ni yesi o we na beboa enti nara bonsu engineer bonsu ena yesi obeboa enti wono eda sese de yedi na si Daasebre Osei Bonsu bretu opiesie na namu a obedi na ade enti the occupant of the silver stool minim akonya obekwa akoyi ba yesi ebo mpa so obesa akoyi bretu opiesie Daasebre Osei Bonsu obekwa akoyi na konya no na waye the third enti sa me de onyanyiye yenim akonya obekwa akoyi enti egusu awa atweyem enchenso yede ba be chopem so asante kotoko hene na afei yayi no akire Ghana ni wiase afa na nani nyina enti we de ya outdoor no akase ye be open ama obi ehunu enti we eyenkai ba efi Asante Mampong ahemfi a na naadwoa ni GreaterOne TV ede ba be som mo Nyankopon ya adoma ye be se share bi makra mo